ne asase ada romanti ahwefo ye nyina ye ho eye ajagusu kra ye mu so okowe ne ne ma ode afum so akyeye wanye bibia adom ye ho mobro nti abusua ba bia wo a wo hwe by Grace TV bia ne ka me ho ene ma onsa so na ye nkasa Yesu ye da wase o na Akwasiada agidifo Kristofo yakwa asore akoda twedi ampo nyankropon basa yadom nyame obo so ne asase ase awie enura memenda ye nuanom agidifo ya wo mo nso esom ewo ye homeda eda no mekoda nyame ase ede won ko hye twedi amponyu na ase fiada etwa mu no ye no mislamifo enso ekoda nyankopon twedi ampon basa yadom ase tinada yi evra yefra sori abedi aduro esom eda ene ya Akwasidae ya etoso enson ewo afempimie no ene aduonu enum emu na said Asante ene akan amamre ne amane etie no edu sum da se ya na ne kwan so an no se crop ya Asante kotoko hene Asante manyina oyene betena se na Asante manyina aba abechia ohene abeje ohene nsam chira said amamre ne amane etie nenso saa na bekoso twedi amponyankopon eya adom a ewo Manhyia kotoko fie ha na Akwasidae eja ya adom na otene kwam na bibia to na kwam mu a crop ya Asante kotoko hene dudu obiribie Asante mawura ebetena se Nananom adehye ye fira Asante memu woni ye firi Ghana ebi wiase ama hodo nyina aso beba abeka yewura hom ene yewura edi na Akwasidae se na da etie na no ena nyame adaroma yaba bedu ha se a yedi mu amane bo nyina esomo se dia esi etie dwumadi ni nyanhyase ye na ebom sabe e wo ha die ahom propreye kakra ya ekoso ene ebeje bre ne ato ebo ase etwa ni nyina enso ede akere mo se dia esi tie enti misredi die ni ambrase kwan so se na da bia ye no wo be kan ye ho a na wa share amobi a wote ba bi enso anya bi ahwe misrera se wo gbanso na bibia tochema na wotia na so sanse mpanyin se dia wo bosa wo yi aya na wonim so na chi achi agi se obi eka kere no se dia esi etie enti abusua ene the 9th Akwasidae of the year 2025, the year of our Lord Jesus Christ. No ene yede ho amane bo ebeso mu a sabre na no mu enyama enchekra na no be hyase aba said dia esi etie na bom obedu ha sabre ahenkwafo na onyina edidumaso said dia se bibi na ya de tuye na omo etentene ne ma said dia esi etie nim se enchekra ehon kokroko beba na afi na no matempu ya bedi kan agbansa na yewura ba na de ebekoso bianso ye de emu nchiremu ene emu adisua nyina asomo said dia esi etie disafe no obekan ho a message is very clear and I 7th Akwasidae of the year 2025. Now said here amamre channel the Akwasidae say ayura ebetena se na this year we are teaching bench Asantehene Ghana me this year we nyina ba abema yewura mo we nyina ba na abeka yewura ho abeji yewura nsam hira na Akwasidae no say woni enim de awa abakosem aka me atibie ni say ansakra na Akwasidae no sabi yewura no betena se said ya ICT no omo di kan yewura en na no matempu di kan ekọ eye ekunafie ekọ ya amamre eye amane said ya nyina ICT ansa na ohini wi a afọ ba betena se na adehie fra chichire benche we nyina ba abeka yewura ho en yewura eti enedenti no na ebekoso ne de ya yedi nyina nso mu amane bo esomo kai se ye toso nso ne nemom na Asantehene ma akọ akura echi no we ni Akwasidae ye di kan yeah, na Asantehene ma Dr. Yi ewie. This is the first Akwasidae after Dr. Yi of Nana Asantehene man. Tino ya bedu ha na saa na tie ya yetwa mu nyina mfugini ede kyerem. Saa brei ana nso gibedi ni nyanhyase enti ye bedi ye ho komo kakra. Obodi beka se ye be interact kakra ansa na ya me ya dom na gibedi no bredu se be hyase a ya kone di mu ama na ebogina asom. Nti wo hwe ne a na wo de wadwenkyere aba ne ato ye bo ase akenkan ede ama ba bia wo ya wo hwe efiri bia ye be kenkan ede ama no ya appreciate you. So when you watch bre na abeka yan ho na di mu ama na ebogina esomo ewo by Grace TV GHS so abusia me se obeka yan ho so da foforo a se na dey kan obeka yan wa na subscribe ya ma me se ready mu na wa share amobi otibe bi enso enya bi ahwe me nim se obeye ne sa ti nyame hira na wonya wo so akoma so ade enfama kai sa Akwasidae na afibia eya na ewo mu ahodo enkono afibia Akwasidae de wo mu ahodo enkono ti ewra afibia mu a yebedi ni sa ba akomienu miensa enan num sa akosi enkono enkono no eya na mpempin yewra nom eya ne kese pa said dia esi etie na said magic aka na afi we dia eya afi 2025 afi 2025 die we Akwasidae we ne de toso eye enson ewa afi we mu na se yedi na die efi wa abeka Akwasidae ahodo mienu a yebedi ansa na afi akona wiye enti Akwasidae we twemu a na aka mienu a yebedi ansa na afi akona wiye na de tie ne sa Akwasidae no se yewra nom edi a yewra nom edi Akwasidae no a
odi baako the next one you beto aso aba no I say after 40 days into 40 days interval and you run edi Akwasidae ya ye kan nyina mu nsem ade acho ye nya ntwe bi mfiri wona fe ye nto aso sade esi etie na ye ba na abesom kro bi asante kotoko hene ye otekrawe ene brawe enwoma eso nti abusua me am of oben from pon abeka me ho all the way from America but memo and I say Kwabena good morning from New York City by Grace TV is doing a great job serving Asantehene. Your contribution is profoundly acknowledged. Okay, yeah, okay. Automatically, but that's a password I can share about Abeka and one that day Akwasidae it also in Sia Akwasidae also song our film Pimino and Edunum our Manhyia Kotoko Efie Afe Mr. Kofi Boateng offer Apple Bokodi return on catch here. Good job for your continued promotion of Asantehene. But that's offer the when you need to be and no one be so many near free munina asom said the say trade upon Kaya Bia Ebay as of your consona Sabi we got the many shares than was a monarch with the mamma in you say ye ba no be a share ya ye better crania one day on a barber sum ye better nya one day on a de amani boy yeah because of someone and so it's young can you say a bar muso you a share a be share yamin show bia or gibre a saying a bundle at the share that the moon asking yamin show to be a chance and so much tired ya ni a song said ya is a bar said ya is sanity ya mama and I shall see or more airborne you know and you can for you at the actual Mr. was a bit of man not what I and also near sentence in our come said ya is at here also Jerusalem or show me for a car or say I'm back again I'm watching live coverage from Accra good luck have a wonderful day amen but that's a pastor at your now will show me said ya is at here Nidia Poma I say hi hello Nidia Papa oh yeah but you won't catch a say be about here Ebusia Mr. Mama Musaneno okay mama no ma sha se ebo antwene dia menim say enya nsunsan so bia wo nene so sound dey okay o me hu na ye hu dia be ye na me ne mo ana ebedi tumai afa kwame say by grace God bless you amen kwame ya be sure so be bia nkoso asumdwe kwan so said ya see so this is the 7th Akwasidae of okay me that say pass Samuel okay o boat me that say today is the 7th Akwasidae of the year ebe koso e wo Manhyia Kotoko said the Asantehene amamre ene Asante amaniati di ko kakra bi na fe ya be ho Nananom be na yes ase atwamo poni e de asomo eti ene akoya Akwasidae opo Asantehene mu aman pa sa oba Asantehene mu a epanifo kam ya ti say your promise na say aman no be said your song ene achire ene Akwasidae ko so Manhyia Kotoko sanso ene akọ the various promises and I say aman ahodo ye wa Asantehene mu a omoso eti Akwasidae said yes Nananom man ye benya bre abeka ye ra hono oni ba be Akwasidae Manhyia Kotoko nemo Nananom a ebi abibiti onya bre emeka ye ra hono won so be Akwasidae no wo kuro mu said ya esi etie na bibia akoso asipie kwasite na sa na ebe koso wo Manhyia Kotoko the 7th Akwasidae of the year 2025 it modi ki aka so sa no ba no ye ra no kokko ya mamre kokunsa wo akunyafie afi obi ani die ni odase kwan so esan se Nananom ogidie se oba Asante mu a sabi Nananom wo ko won krechi no wo mu wi wo mo ada sana ye ruan mama ate asese oba Asante mu a bia no hidi biti akunya so na bibi ti on kan ye ho biem ye kan so kwa akura no a ye gidi se Nananom ewu demo wo mo ada ebidu asom da ene Akwasidae se ya ye ruan mo ko bia ya isu Nananom ada no na woni omo akodi enkomo na wasle won sem sha esan se Nananom ogidie se enam se wonu afri wonam wiase ekọ wiase fufuro mu honhom wiase mu na ona yeti ye ogidie wa Asantehene se omo betwe dia mponyankopon eyie echa ye ni aye wa asase so esan se ogidie se nyame aye honhom ti ye ruwa no Nananom atankunya ya okọ won kachi no omo fi aye wiase fufuro mu ekọ wiase we mu ye atasfo wiase ye honam die mu ekọ honhom wiase mu it is believed say Nananom ekọ wiase fufuro mu a wo mo aben twedi ampon
omo abe odoma kuma enti yewura no mo gidie se pasem waka e de akyere nanom ye pasem waka e de akyere twedi amponyankopon ho a e de na ebeye yie se ye be fa nanom ya okwa akura so sanse ogidie se wo mo be nyankopon yie pa ya enye asepketwa enso ewo eho no no ti edu akoside bia aya na ye de emu amade bo ene mu chemu na enso esomo se dia esi etie ewo eho no ti yewura no kokunsa na omo se na no a ekwa akura yi na se wo mo ne odoma kuma kasa na omo ne odoma kuma ewo nsa enfamia ya mma ya santeman ene mu ni pa nyina afye yewura no ma ya sa ma me nyina wie no na akase yewura no petina se na asanteman ya de hye ye fura chichide benche ye wo nyina ba abeka ohene ho ene asanteman wura adi Akwasidae se dia esi etie na no a na ebeko so se dia amamre ni amane enso esitie na nam se yewura eda asanteman nyina no ti asanteman mu aye do no aba beka ohene ho ene yewura edi Akwasidae se dia esi etie enso ewo ho je busu ya sa ena tie dia ya hya ase edi bichemu eni mu amane bo nyina enso ye gya chichide bi fiwe na fe dia ka bia so ye san hya ase na yemfa entoa so enfama mo na Akwasidae ya etoso enso e wa pimpim no ene aduonu no mo kwame okay maka kwame de no samoke obuaten say it is okay but that's same and after the name of Mr. Obenfre post company by Grace TV logo is missing from the screen offer and no crap I'm say we go free me for live with YouTube na and YouTube live no put me for bibia nka wutina amla ko bansa and I'm say me dey amaba hantia all of every problem between one among there ni na kama offer nya mission say we go for our America akoma proud that time by Grace TV a children by no mitimi nkan nya mission pa me offer Obenfre from Kwabre de shekonkron ya me shop kwame say the sound is good after one year na just share about thanks to this yes okay and after yeah also ajari somewhere and so about say you always give us live program thank you keep it up me that say we also ajari somewhere ya o share me and kind after Alex Barton say thanks for your good work say I've been searching the whole social media for the program today at Manhyia but none has been broadcasting it by now so I'm really happy to get your media streaming it Manhyia Mr. Alex Barton yeah subscribe my yeah home ye hwe de twedi amponyankopon ososoro hene kokoko ya obo osoro ni asase ebeye by Grace TV na bibia enso akoso asumdie kwan so sabre o se ma me no masase ya omo esi entwene so na entwene a wa hyase a osi na ya se ba kope na eka enam se na akoye somda ena akoye amamre eni amane da e wo Manhyia koto fieti nanom egbedu se nanom baba abetanse a o se nanom ba ya na ye de ntwene ena aji ewura nom etata ye kaipa na ahema do ti yase ye na ye hu ye ko so ha ebura na nanom eba na nanom eba abetanse ye de ntwene eji won tata ema wo nyina apaba nyina ya santi akade nyina ya sante ene akan amamre ni amane na bi ene ya na etwabua ye nyina enso emu amane bo enso mo se dia sietie je busia sabe ya wa hyase esi twini su die enkyena no baba betu kai se nyana no mu nyamba ita sabe ye di nkomo no broju na no betase a edi mu amane bo ba somo edi mu chi mu ba somo ye jeka edi tie nyina edi ba somo ansa na afi yewura ko bia sante ko ne ya me ya dom de broju na dia sante mai wono otu katan bo ho enso e ba betase a edi no so amane bo nyina enso asomo se dia esi etie e wo ho je busia that is what it is and then they are nyina yesia emu ade Akwasidae okay mate go for bia beka ibu mate me kan wan sempa beka wan sempa chekwa de nyina mu amane bo enso asomo se dia esi etie ye nyina ye so asanteman na yes asanteman kwa o mai bia na pro bi ode ni de ni bu mu asantebia yes ye beka chi na bibia awieye se dia esi etie je busia sa na enkoso na no me ba betase na Akwasidae ye to so e wotwe de nyina emu amane bo asomo Sentia Esie Kaise America ya Canada said Akwasidae bia e no 40 days interval let's say adebia 9 at the dantem tinay and ya ye di Akwasidae ye ro no be say di Akwasidae bia mu a it say adebia 9 entem adebia 9 sunday 40 days interval and eda Akwasidae bia entem enti se wo hwe na day
a bubble swimming that it's also at the 28 September 2025 yeah Akwasidae also now the air cash want to say Akwasidae also watching that is 40 days from today is that the 9 Sunday and another bit Akwasidae it's also watching and also sad. And so so there's a little bit of education about Akwasidae. You didn't want Asante and Akai. I'm able to it's not best if you don't tell you offer we be pay her now pay Yako na more ebano the no small man the ball and what is saying and so asumo said yes and train ebano Tanzania yes okay and I feel also Jerry and Nadine Shaba I mean Mano J what is good work done junior brother God bless you amen and Yamisha also is Mano J Watting also also here and Emma that's not Joseph amen so say please we need your TV also to telecast the enthronement of the new day king Mate Yamaya do not do your panya one day you bet you want to here I've got so as a Christ so Mr. Poku Bache all beach wedding enterprise CEO by Grace TV sponsor I say good day covenant good day Mr. Apombo Kodie so be out here that's it so I take prayer now we'll share by Grace TV let me be and so also as a good Christ so said ya mama there and amania tie so busia sana tie ya di munche mu na so eso is the sabre ya baba ho we twafori e dia kire ya ni ahwefo let me be akoso as a good Christ kan ho ye me ho ni twafori ni ahwefo Nana wa hand to wake big catch ashafo Nana aboko die boko ebe ya Akwasidae ya so oh yo oye e bi ase say ne ada to sonson aye ya wie say ne amanya ne ye ne nte ne ya de bi a e so nkukura bi say ye wie we ya de dikan na Asantehene ere ya som yewura then they say obia mra be bi we ne mamre pa ne amande pa they say o bibia o pa so abra na no he de ye anybody nim say anybody e fa de jeda e de obia mra na you ma dot you no and then and say you can't tell what and then they different and then no ya case dwa and ye ka mamre wo ho ye no ho mamre adere ukude Fofie, yes, so my fee. A year there, a yabre, and a bit of a year there. And you will be a river say, ready, you come, I'm ready, but they will be a free move. There, a gida, say yes, some none like a woman here. But any end of a petty jeda will be a heavy. What's the idea? Abrafo de ya juma no de ye de alagide o ahojo e se ho ye ni botu fo won ban ye botu fo won ban ko so je ni baba ho ban a ni to ni aka na ho ye so ye botu won ban a e se ke ni aka ho se ba ya be boni ni bia ti ma e me ko atem bia e kwa ko de da e kwa ko akon ne yakun tini wa saati aha yo ka to bi ya bia ya tempa ne bra wudi di wi ara ba ne be sua amamre ne amane ye ana ya ho da obi a be hye wura ha mano ade toche tini wa ha obi a yente no mra ho bo so mo ahode Femi nana be hye otu fa brani tu fa brani be hye okum nipa no
draw. Ah, this kind of say no there. Edi awu pa. And then I'm small ba. I say e ketu akra. I say so dey tin here be. Sorry. Yeah. You be somebody aka say you. No be Well, I'm sana etie Akwasidae ya etoso enso e wa fifty no na ne adunu e na na dia nyame ado a ya
abusuafonti e twagu ye maame no mo a bomo efri asafo ahemfie asafo ahemfie asafo ahemfie nkro ene adoa ena wo si enwunkene so ema yehu bia na enya asakutu akra on se enche na no ma hyase e bank kanka enti na ne kwan so ano so wo de ba Huda said Nananom sana etia yele suma manibula so seria etia tete adonko ele atwa sabe abu fucho na sura be yato so na pe ele to na so ya aka and back and nana ma so ya so asasi ya wina da kayo ra na so aso aso na wontem na aba asasi the chief of Akwasidae and Wabudra that was the very okay, and I'm saying Asantehene there was the Rexec, the original security council for about Bishop Secretary Nana Akwasidae and Akwasidae Akwasidae for a grateful for the job. After we share Regional Security Council, Asantehene, it's a bound company led by William Sauna down on Remo, and Southbury, clear the most. Zuba, who are the Canada, and the Yura, and their Akwasidae, so the Akwasidae, the police, the soldiers, and the various security agents and
yɛwura nyama tena wo sɛ ɔmata asase yɛ a ɔbɛkyi dɔm so a fi apɛnyin afei ɛyɛ afɔ dɔm no ase ne wɔn nyinaa atena se ɛsiti tɛmpo yɛ twɛbo a fi apɛnyin ɔnebɔn professor kyerɛm afonsa fi apɛnyin wɔtena se national afɔ dɔm no ase ne ɛnum a wɔkyi dɔm wɔn nyinaa ɛsɛ ɔtena se ɛhyia yɛabere ɔfa nkyɛn yɛn mu ama ne bɔ nyinaa ɛso ɛdi asisi yɛn si etwa ɔbɛn yɛn yawa ha yɛn ɛkɔ so as we prepare for the 7th Akwasidae of the year 2025 other nation bodies the seat of the king of the Asantehene kingdom so yɛn hwɛ adi kyerɛ bi aba yɛn fi wɔ I say watching from England picture quality with our finance or bomb so respect to picture quality with us one and my now one of us are the shop so people watch us in the corporate no matter the boss and I think something like that guys also watching the show and so again the pass all time should be good in the day so and sorry yes as a good work no matter the last so you talk so you come to the shop for another so the day Akwasidae also and watching our Manhyia of the Asantehene Abrofo, yeah, we know fresh chili
a ɔmo bɛka yɛwura hɔ ɛne yɛwura adi Akwasidae ɛbɛbɛ ya asɛmpete ɔkra aborɔfo yɛ obi akyikyi bɛkyerɛ ɛna wɔn nyinaa ɛbɛka yɛwura hɔ ɛne yɛwura adi Akwasidae ɛbɛpɛ yɛbɛpi nkyɛn wɔn mɔdeɛ ne ɔbɛkasa na yɛbisa ɔbɛka yɛto aso ani atwa ɔmo yɛ akademi ɛfa ɛkyerɛ ɔmo nti nanom ahyɛ aseɛ ba yɛ a wɔtena aseɛ wɔn akyi yɛ atwa mu yɛ a ɛbi aka kyerɛw sɛ yɛ mowure ɛbɛn kɔdeɛ ɔpambre mowure ɛna afei nanom fi apre na abɛgu dɔmnase ne na nanom ahodoɔ yɛ aka wɔn nyinaa aba abɛgu ɛyɛ me mɛyɔ ɔno nso wɔ ase yɛ pɛpɛm ɔdibɔ kutu ba wɔn nyinaa bɛka yɛ wura na Akwasidae emu amanefo ne mu adehyɛ nyinaa nso atwa gu yɛde ayɛ ɛtiɛ bibi nti sɛ mpanimfoɔ bi aka bi asom sɛ yɛmfa bibie no nkyɛn kakra nti yɛbɛgyina yie na yɛade bia yɛde atoa so ama
Thank you.